Me mamunyina, praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. Me Ceder for cry. Aya makwa odifo Ceder ni ebrebia ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma. Onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afri. Nyankopon shiraupi enumrei Ceder awa jumadie yiso. Nyankopon shira Ceder awa ahwefo ne Ceder awa etiefo. Ena okwadai eye midweek ye chiacha wasafa radedemo. Onyame ba kupe ya. Ebra son se ye de Ceder awa no brao. Ono boss room asas. Fro ubina obisum fro ubina kanche se Ceder awa bre no aso. Na onyame somafo nyame akwa no ne team no aye krado. Onyame beye nyame na oso aye nyame ba. Ye bedi onyankopon echi Abraham ne Isaac ne Jacob onyankopon dadana. Sana onim no eda okuada na eya yesisan dwumadie no kakra. Celebrate foul no na like a Sompa page no na share link no na ofofro so follow Ceder awa no. Ceder awa de brew nyina ne say himfa ena ye janomo enyankopon no ewo. Where is the God of our fathers? Na watwi nyina de brew hwefo ne tiefo no say bone aketua. Payment of sin and as a wages of sin. Ehun se ohaw no doso amane no doso na ye tied ni nyina de hyese eye bronsam na enye ni nyina na ye bronsam tresem no se ye fom ono awrade a ono awrade so ba pete ye akọ amanmu ye nti na ye de Ceder awa no brewo se ye kọhwe tete atempon no ba bi okwan pa na da ba bi ye gyanmo fa ya onya home edema won kra nti na otwi nyina ye do kasafa ye no kasafa bone ho se dwane firi bone ho na bone bi enipa ye no nyame de che wompo a o se akatua ne de onsabeka enura mo a motimi follow Ceder awa no ye duru eye David one kwan a David fa so a okofa obeyire no obo osheda etwere krata ma okowu ye kunu to twene ye owokun ano meka Uria na Uria wu echire no onyame soma odifo netan ema no koyi David atan se odi krante akum Uria hitini Uria na enam se odi amonfo krante edine wunenti no menso so from swa wa ye nentin me man krante empa ufida ya me de bone ne chen de aso besi ne enkrante no empa David fie enti yetufu ewo Ceder awa yeso se bo so me aka wa fie mu bo mode asa obetwon ho efre bone su nyina ho se wato bone bi mu a sum na sra brade se omfa enchao. Yes, Lord. Na de senia Yesu kan ye no. Ose otumi ade nyina ye na ade ba ko pe na ontimi nye se obeyi no ho aye. Enti emra Yesu hye ne Jerusalem na emma yi won to masese fom na bi twitwa bere ye osiana no anipa ebra wono ose se mo bra ye no mo se mo mu nyima ye mpo a metimi anya ne mbosia ema omo eyima ye na chese onyame ayeye no ewo menowo enomo enti na eda okuada no eya ye de si ho
say yemfani adanse na ye wadanse no ahodo ye wo sida awadanse ye bie line tum na amafo frefre mia edi adanse sa so na ye san ko asolufi wona o say wo mre no wona daje ebe hu nyame akoa ebe bompa ye no so ye de wona adanse nyame ye na asolufi horo ebibrɛw ma wo a wabamabuo wo ye wo se baabi eduru de nyame ntimi nye bibibia wo hu se onyame gusu a oche ne ma into okay Luke chapter 17 verse 11 to 19 Yesu sa kwatafo du yade na baako pe ene ko ye se ode aseda ekoma nyankopɔn ekoma yenrade Yesu Kristo no bi sa se na nkro na aka no ewo hefa na kyese otumfo nyankopɔn yenrade Yesu Kristo ohiame no mienu adanse yenti na ye ba fidie so a ye bo adanse ma onsoso utiebi ohwebi na oka di semuma na osi ye nam ogwama no moja ne nipa ma adanse so na edi otwiase ne so nkoro adanse so ye onyankopɔn emma yakode na oka Mark chapter 5 na bema na oda budem no ewe galadasi fa asase no so mla Yesu hia na otu ahohommone no efri ne mu no ahohommone bowura prekokuo no mu no opeso di Yesu echi Yesu ka so onko ne kurom na di onyankopɔn aye no nyina onko kani nyina di wehu nyina ne di awrade aye nyina onko di ho adanse kire na bushia na osimu koe no kodi adanse ewo Decapolis ene kire se nyankopɔn hia me no wadanse enti yanko na wona nyame aye bibia ma wa odi adanse no yanko na yanko fa onso so adanse no mra yanko odi yanko na yanko fa adanse mra Bishop awrade nhira obi mu nso ya maami se awrade ya de kase bi ama ne ba sabre ono ankasa beka ahye awrade animanya Hallelujah. Amen. Bishop me pa chewo December no me ba ho ye na na me nua yale a anka wo me ma me wu ye no me nua no yale me so me yale nya me nam so e ma ye nya ahoto na de to so biem me baba otoso mienu okọ St Monica's e na okọ Legon e na okokoye medicine enti from level 100 to level 600 on baba chofana exams no samle na me ma me wu ye no afa the results no ba ya say ya refer no so ya refer no na ono ani din ni de ya refer no ono so ani din ni omo apasi me di mi so ba ha say bebo wa mane na aka tem say honhom mu wiase no ya yi ni din afiri mu na mi sui na aka say nyame ba ye na mi jedi nyina mu ma Awurade na mpa Awurade wa ye na wo kira ma kwankyira kakra bi sa me nkɔ ye na me kɔ ye no me kɔ ye ahomache me ginamu morning service me ginamu na me fra na me se Awurade ba ye na board ne tena ase no ka se on be sa ma na twere exams ni bio na wo sa twere no last paper no wo se no de kwalebu no kɔ ye nte se practicals afedi adana wo mo de ne kuro no wo mo de ne floor lift oso ni supervisor no on kura phone lift na wo mo de kɔ soro pa no na akɔye final exams na lift ni firi soro bete hwɛ ebete ton a chese na ye owuo o se ade lokoi oni phone supervisor no fla network nim e wom getting to 1 hour 50 minutes na omo shim ansa na ye free engineers ni aba be yi wo mo e de omo free mu na homo nyina tu exams a watchura ya se ni din nim na ye sa akɔtwe second one na lifter every esoro abete ato 50 minutes na papa ade nyame ye de se omsa de 2 hours to so e ma ne tena se relax na exams ne ba ye no na kyesa watwa enipa ni din nim atamfo nye nyankopɔn from level 100 up to 500 there na ne din wo ho na level 600 ne there na ne din nim and wo bu sa omsa ne na me be ye there wo kwalebu ha
6 years in me by a day. Minimum riot to your school fees paying. Level 600 Nidia. Nanyamia or to me at the end in a year. Anyone no more sama walk ye. Anyone quantity watch a ye. Yamena would to me so. Ama your dear kunim, your dear kunima brosua. May you imagine, sir, and you quite induction in a bar. And your baba betty a dance here. Certainly, so I'm catching you, sir. One more call a brochure question at the end. Almost over exams. No, by your induction album. Now, I saw back about 1 week in here. Let me tell her, and now you can, and shame me, sir. Me dear dance here, the Christ or the animal yam. It's what I say. And I dream me not challenge the amount, sir. What how no associate said Yala? I say, now rather by ye. Some bonus of me, yes, na me corner me bar, or being tears, meaning the young white chair. Your bar has a swimming, I should have rather not Papa Swayano, me to me, and I dream the American say, Papa, Yami, what should I want? One more don't you can say, no, what's why I can say, and what is over I can say, and I drink our hanging out, Rate. Na rati beye. Everybody is why yeah. Amen. Why ya no fa. Hallelujah. Morning service me jinamu. Ceder hour 10 and 9 to 10 me jinamu. Me ti form na me proskoto. Na Awurade Nyankopɔn wa ya. And I dream me that one say. Hallelujah. Amen. Ose no can heaven kasa. Osro kasa. Not to form. No friend rati. Papa nyame wonhyira wate wonhyira wo no asofo nyina wa hofa ma modi amma na yensusu anka yeja adum no wakanya ye honhom anopa ne anwumere amen ya maami so say onyankopon adom enam ye nuaba yi so ena de ni bepie dem ha na oyare a maami panyini ontime nante gise obi suso ni mu na ni nso a aka wode hwe kwan a ye fira nani hunade ye efe duru ba bi na yade na ba kese a maami entime enkasa ye o se ba bosome me ensani de wa bre ye pa e wo yade ho enti no ye nua ba ne hu no e na o se mama na wo ha ya wo yale sei enti wo hu odifo abete Awurade de ye adwuma wa twoma koforudua a wo san ba Sompa TV o se ne fa me ko honom ode ni be pie ha papa kire ne onye nkakra omo se omo ko hospital me ensa kwaya labs ahodo ma nuro ensuni nyina na ne ho ento no na so obepia papa kire ne onye no na wotwe mienu pepepepe ma me ya tiasia se na ne hu na de obi anso ne mo otime nante otime ko ba bia ya ma me so otime didi ne ho aya ne den a enne ogina ha waka we ehye onyankopon animanya the born in semno Awurade so nyi ade bia aye den wo so enfro so amen mama de Awurade ase Awurade me do ase so aduma bo me no tie me mpaibo na me ho aye me dene me da papa na ase papa na na dombo ame ne hu me mbombo na ye bibia ma me me de na ase pa amen Awurade na ye everybody de Awurade ase bon sam kese ma Awurade ye biom na Yesu aye Ceder for Christ Emrebi be me fa na say if you do baako me yale pressure me di kina anko masa ababia ne wa manko me di doctor anko mbe so kire papa no mama kwankyere 11 years mfie mienu ni me doctor da e wo saa de no ho be hu papa na oji akwankyere no o mama kwankyere no yale no ko se de yes ye me anyem sabi me doctor kra doctor say pressure me ni pressure bi o se ni pressure bi 2 years for some Awurade onsa na me ka papa we hu asem se enne ka one second time me prophesy yes the one me catch na poor o ma bofa wa yare de echi Kumasi hospitals 11 years enko oba ye 2 years 2 years yare na 2 years Ceder for Christ Bishop ye nua ba ise o kan we ahwe so Nyankopon ne monyam na nasem nyina ne se ni nua ba ma ba ko atu kwan for 17 years akodi abrochire papa wase wa ya penenkrata wonya
nti nanu ya nso be 5 years and oye say obobo anso no abefa na chiriba na ode ninu aketoa na ode nako ese no nso omaya 5 years emfa nti nanu no se debi meba bishop ho na me de abeto nanim nti oni ninu na o Ghana ha na bai omoba no mbo amane se awurade mfa wo so emmoa de ope visa no afri Ghana ha atu kwan for 5 years no na omaya kase ye be frɛ ninu no se ye de visa ne be ma no nti agye se awurade na mo so ebɔ mpaye ma no oso kyerɛ o makwankyerɛ omonye ɛna o msa de to so se de o wabrochi na ɔbɔ we no kra ne nkrata 17 years ni oni nkrata nti ontimi step o Ghana da waka ho nti awurade na mo so emoa wo mo to ana ɔka kyerɛ ne se awurade ebeye hallelujah papa o mo se o mu firi akɔye anche o se o mu firi akɔ ade akye ya ɛna de o Ghana ha no ye frɛ ne se o magye ne visa oh hallelujah ɛna make say oni Ghana ɔkɔ abrochire oh enwesra na no ɔten na bɔ nsɛm hyɛ awurade animonyam bishop ye watena abrochire so 17 years no ni pipes ne ɔde tum no ɔno nso ne nsaka 1 week pɛ papa nti abusua ne say agye wɔn nsɛm 17 years awurade ayɛ ayɛ wɔn nwanwa sɛ ɔmo nim sɛ ade pa bi wɔ ha sei ɛna ɔmo tewa ɔmo brɛ onyame adom papa sabre akwanya bia ma ne nuama ana ɔno nso akopia ma no ne awurade ase papa me dan yankopo ase papa afi so nyame hyira o anya wakasi me nwane ti bika sa de mo twa me asiwa na ana me say 70 years ye hu wani ye betimi atwa wo so ye kwa pesa wo ba papa nyame nya wakasi wate ene nyame ya adom ono so ba hwe ani mu bi yase ya behwe ni bi nyame hyira pa anya wakoma so ade mo amen amen hallelujah Amen. so me ka kyerɛ wo sɛ with God all things are possible me ka kyerɛ sɛ bibi nya awurade yona nyame gu so a ɔgye ne mma efiri wɔn haw ne wama ne di no ukru ne haw no oye ne haw no ɔma no wankasa wadwuma sɛm yadeɛ no akwantisɛm no nkratasɛm no bɔne na watom no onyame betumi agyew wɔn a wodi adanseɛ nyinaa nyame gye wo no ɛda yɛ wada biara ɛna metra se me ne me team ɛyɛ cancel yɛ wada firi anɔpa no nsia kosi ewia no mienu saa so na efiade biara ɛyɛ mpaebɔ kɛse anopa no nkono ɛkɔ na mpaebɔ gya no na aso wopɛ baabi akɔbɔ mpaeɛ wopɛ baabi akɔgya wo ha mo ama awurade nyankopɔn a bible sɛ yɛmfrɛ no da hia dɛ mu na ɔbɛgye yɛn so ɔsɛ yɛmfrɛ awurade wɔ bia yɛfrɛ no ɔbɛgye yɛn so Ceder worship center yɛ bia soso a onyankopɔn agye ne mma so enti ɛda fie da yɛ oso betimi atu anamo abɛbɔ mpa na yɛwɔ da bia ne yɛ cancer no ɛyɛ anopa onsia kosi ewia no mienu sabre yi de awhwɛ ya wutie na mesena gu TV ne radio screen ase nyina obetimi afrɛ na wɔn so o haw no wagye mo ama awurade na watu ho anamo na awurade so bɛyɛ aboa pese say edidi kwan wa ena bro ne say distance is not a barrier into numbers ni 0557 000 967 ena 0557 30 90 80 0553 53 89 yes uncle na yenkɔhwɛ na yentie adanse no biom yenkɔ wo de hwɛ de awurade yɛ ya maami ejina ha na odi adanse ahyɛ asafo awurade animonyam papa ya maami nse ne ba abranteɛ ne nua bɛma ɛte tema eti na ɔta ɛkɔkɔsra no ɛwɔ tema hɔ na dabi abranteɛ no efiri kumase a ɛkɔ tema sɛ ɔkɔ no akɔsra ne nua bɛma no hɔ okoduru ye omoche ono foso ema ne baabi ema ne dai na abrante na edadam ho a na otiam na odi bum ena odwane ye se bibi epam no odwane ye na wotwe
Oma hwehwe abrantia no baabi bia omo hu no. Enum na maame etu mrika eba behunu papa. Obo mpaye ma no ema no akwankyere ema ne ye. Woso oye akwankyere no ewie ye na abrantia na nkasa anante abafie ojira ha na oda asaforade ase. Papa osi nyame enhyiraw na nyame enya okese. Papa ya maame adanse sa toso biem. Osi oba fiduem ha na ohia fufuo pa eda na brabo so. Osi oni ni kunu ene ne ma no omuda edan a yakwam sa dan mu ana no omuda enti papa otumrika ebehu se papa bompa ya ma no na amanfo nso adanse a omudi no fidiam ha no omonso entimi ni bi maami nse papa obompa ya ma no na wo ma no akwankyere e ma ne ye okoya no nyame kobie kwan okasai wasi de fie mienu maami asi fie mienu a one ne ma ene ni kunu etima ojira ha na oda asafo awrade ase papa osi nyame enhyiraw na nyame enya okese ye dia dance ye wo a wo ba wo nsem no won so onyame be ye de da wa koma so next year by this time now so dia dance ye say why ye estate owner we be a company bi the upon nsem no awrade ma de aye den e wo so wa bra pom no enyambere one tia se ye na ye tena kroki tuemu de yes so bita edan a yakokwamu a eye dan a cement nya dan enimu a ye den twoma na akokwam eno no ne kunu ne madam wato protect de kan asifie mu a wasan ato foforo asan asifie mu a ne ma yade erade nam na ne boy ni so ne nko aso ne na sofo e wasafo yi mo so ama ya mami ena ojina ha o shewrade no bonyama me gina dance yi so se won so so a o hwame a wotie me bibi da wa koma so bibi aye den yesi fie ho ye ntimi nya we afi fufure ya ye wura mu yi on so de wa dance e o do ka safoa o do fie safoa o do companies safoa ebebe rade ni ma bedi a dance e di o kan amen kese no ebere mano papa ya mami se afi mu a yimunso ne nana onene mame enete ewo barekese ne nana no yade na eba ne ba no so ema ne boda mo no so tisi abontene no ne nana no so na sa yade na asa apa no so ne nana no so ate asi abontene okasakasa papa oso ofreo opompa ya ema ne nana no ema na pankyere ema ne ye edamo edienyo ni nyina asa chief ne nana no eni so enne ne nana no etimi ekona dwuma ojina ha na oda asafo awrade ase mame the upon in semno o se otene ni amane doso anso awrade beje na afrem ni amane bi ho a na eye apama ewa abusuamu nome ena edi wunya kristo peja ne nsa no enkunimdie ayeye mame de won so de aye den bia ye frɛ awrade ne mo koya on se koya mbere mama fa ni mo nyam awrade me danya me ase feste de nyame afa papa so aya mama no edosu bebre stanka me kama brabo mo asem a nanso awrade afa papa so me bewura fidua mu a ha ni abebre sen nyina afrim so me a abusuane anka me nka wenne sa asem be fie ho a ni efre me papa me da wase pa nyame shira nyame nyakase papa ya mami so a odi adanse ne de ne se efie na bosom ho na nome a ade agye o mo se yanware o kirekerem pacho me fie ho yanware e ma ye fo me nam di kan me wo fo obi akonen papa de otoso so wo 3 obi akonen papa de odi wa no wo wan wasesa nti won wo bi ba akon so edi wa no so saa a kire ya okoye we de so awo ama na bosom si fie ho tibra me ba krom ha 207 na mba ha na mbeto papa enom wo presby ho na ye program na me de me hu shame enti emu na papa ma me akwankyere saa tibra bi ekwaye ye tena ase na obi ase okoba bia ye se bosom na esi fie ho na ema ni nyeyi emema nya sika wo ye adwuma na sika na hye
mass so our na ba santi bosman one mompe. It's na ka kwan ya de be fa so. Many menim e ofie ho. Na mbebo papa amane. Wo kire me de amenye. Eti e ho ha me koye no. Na me nua ba akoso akofa abosom na akɔhye fam. Na me so wo yale. Babru mu fa hen. E na ye pese ye se bosom e de ne hye fam. Ye se ye hye no. Eti ye sa akotu. E na me ne me ma ne ye kotu ye ne ye di jagu so ne ye bompa ye ne ye hye no. Tiana jo me da me so da na krom ho abosom nyina ba me so. Won ba ye no na me se hye. Mummisa ne de enti ayakɔhye no. Anu wase ya se oba fie onye ye nim baabi ofiri enti ehu baabi ye de ne beko na onye ye nso ye ngware emema nya sika uye bibi anye ye enti na yakɔhye no ha na abosomfo ni nyina da ne won ho no akwankyira no ode kɔ hɔ no ba bɛhye na obosom ye nim baabi ofiri ga de wo bɛkɔ hɔ mo asema maame no maame kɔ kan ye no akwankyira papa ode ma no ye nim baabi ofiri na de wakɔ also ye do ba ye no wa meboa ye enye ye nsoso na ekofa wo ba ye nti ene ye ntimi no ntena bi no to kwanta ya ba won sama urade na medifo na sa akwankyira wo kyerɛ na ɔkɔka nsɛm no ɔso daye no na ɔmo aba ba yi maame asɛm na no nyame pɛsɛ mo hu sɛ ya asofo ye berepa ɔmo ba ye so o dise nyame tumi wɔ so na maame we no maame wadi awrade achi ache o maame we ya sɔre panyin ɔyɛ sorry a praise mu waye or your friend saying a sorry pay you presbyter or no one casa group I have Bible studies and prayer group I am penya so na sa de na edinya papa so atin sɔle nyina watete so baby enti me ka to no ya sofo e be chew e ya pam ebra ya shebo som ni wie ye no ene na me fan easy papa me ma na me se ya ba o waso de akɔ bibia nya o nti me ba Emma na ye generation ne de achi ye nyina na won we di achi no ye mma no me ba na ye ketwa nso na di kan ware to ono mo se ada no ono ye ketwa no ono no ware na me se wunim de me nam enti ono ware ye no de odi ho aware emma no emma no so nyina aware yo mi bereki eno to he ne ba ye DC no gina ho yi wow they buy a DC, sitting DC. They might break it, a baby company, you might company, or two, the best if you are free, set them. As for my men, yes or no, ye juma, why ye juma, bosumia juma. Yamitika, if you ought to me sit down, me crow my sibi, and a house with your sibi. Just as if for a crab. Hey! Nyame wo ye nyuma akese wo be fie ho amen papa minum nyame ka awrade na aje mami mami awrade na aje papa nyame hyira amen wo nyina breki na hawo wa wo tie me ne wa wo hwe me otu anamon na wa be breki tu anamon na ya sore nkompa boy ye tete asem ka no Bishop Abusuai ejina ha na omodi adansi PSC ahya asaforade enmonyam yenua bai abojina menchen yenua bai eye kyerɛkyerɛni a ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ private school class awɔ akora bi ɛwɔ hɔnom a ɔha adwene paa enti abɔfra no ɛkɔbo obi ɛwɔ class hɔ ama mogya etu no enti yenua bai nso as teacher ni no ono nso etia abofra no ofa aba etia abofra no na no na abofra owo 6 years no e ka kire yenua bai se won nsa na wo de abome no ye behwe won nsa no ye betwa afiri ho yenua bai se ani nanu ani nansa na me nsa asase e ho no e ho na ne maame e de no tu mirika e behu bishop oba won cha na aka cha ne se abofra na asema waka no Woody Christo be a chum every area by so. O man, a quantressa onkoye, Nansano yencha, Okoye ya, and Nansano a pie, and then who are upon what to me at Ranadia, Ojraha, no, that as a forade asi. Obi a watch ma area had here. Sad somewhere be SC.
And Chesa. Onyame emfa so na omoano na we ya okwadie emfa certificate emrafie papa oso obo mpaye ma no ema na kwankyere ema no koye and now otina hai wa ko university no awie what the certificate abafia otina ha no de awurade ase oso ye degree holder otina ha we de awurade ase O ma wonsem awurade nyankopon. Enti dear no culture awurade nyankopon. Papa, Oh, you can speak English. You can speak English. Papa, thank you for blessing me. The last time it's not end. Mama museme rate. Obama ni mabrofo kwa na oka. Obama ni mabrofo kwa na kamede o sha rade nsa. Amen. amen Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Say me catch it. Say ma wa ba mu na nyame gusu a oje ne ma efru won how they were man emu. Okay, Exodus chapter 2. Or say na ye janom so gu nyame so. Onyankopon say wati won so na wo hu won penese. Enti to da ya namutu. Yes, Lord. Won na odi adanse nyina tu anamo osugu nyame so ena nyame yoye. Enti wo so ya tu anamo na wo so be sugu nyame so. Be jaw hawo ni nyina ma brade. Na onyame nam ne dom so ebema wo so adanse onso bibibia nka echi ma bibibia nyi ho a eye awrade yona awrade so bema wo so so adanse ne bi yanko na ensa koti adanse ne bi mra yanko Bishop me mama say awrade nyankopon enhyira o na abofra yi ebe yare na bishop o say yade na ebe ye no no abosome mienu ne bu nyina ayekulo obo wasa ewa no enyai ode na ko hospital enuro ben won toma no scan ben eye ntwa no wanum nuro akọ hospital sa abosome mienu ewa no enyai wo so obedidi a eje so nipa kwabna ne gina bofra yachi na waso ne bo ne sei eti kokko ne gu nanum anu amia ne bo no ansa na age akogu ne mu enya sa wontimi ne di sa abosome mienu wei ana obi wo oti a onim sida se da me fa nko sida na wo ye honam fam de na nko a me fa nko odifo abete wo na me so omo akwankyere a ne ho beto no ti na last month program na ye no wo so ode ne be pia ha ya wada ana wo ka kire nse won fa nem la fia da no pa wo de ne ba ye o ma na akwankyere bompa ye ma no yade a betena ne so doctor for ye a enko no yade no atu ayira abofra itimi didi na ne bo ekuro ni nyina ekọ a wo gina ha wo de asta kese ma nyankopon stay trust be bishop wo say enko emfama wo anhia sida nyame a kasamle ne ba no obonsam e de ne ekọ for say ya na aye ni pa ne mo bi ma ene omo awuwu omo nka te asefo no ho no ye ma maame na nkasa nkyerem de ne eye ne ba na firi se ode ne ba office no na ereho sam enti mama na de pa na eye wo ba no dinka me de nyame ase esan say akora yade abo no eduru brebe no enipa nyina ya po no ni papa botom sika nyina sa enti a teacher fo a wo wo oti no ho no ko school wa mo frɛ busa ni etubɔfo ba enti teacher ni ba ko no ka kyerɛ sɛ maame nya gidie na fa akora yi me kyerɛ sida na fa na ko sida na me wo gidie sɛ odi duru sida enkunimdie ba ya modia ampa me ye sutie di akora yi bai me ba papa hu nuwa na papa ka kyerɛ me sɛ maame kyena safa akora ne bra ba ye ne ho adwuma na ho beto no ampa me di gidie bai mo hwɛ de nyame aye me di akora yi bai mo a mo hu na so da ma no mo hu ni o wa kyia ye sei wa kyia so aye ni wo fi wo timi ni di toilet so ntimi nkɔ papa duro na wa de maame a me de ma no no onu maduro na ade kyia no petutututu me da wa no babo a me prum sa se wa eye sida wata no bi o sida wata no ene nyame ahyira so me ma na so onfa kakra omo yire no tie obedidi agese ya yire no enya saa aduane no ntimi ngura nim eduru ha na achoku na aduane asan asan na kinti mema yire no asan no kwa koko no mafo so e ka kire maame se nyame ohwe sida safo no so na otie me no ne ba no ho beto no just last month ya o last month about 2 weeks ya July 2025 ya program no and na akra na gira ho oba na akra na sugar
ontmentene die na aye waye wo se enye yie hwe maame ya o ti secondary school here senior high no mo kire na so fa no mra enne ana odgina ha enne me gina dance yi so se wo abibi eya wo ba eya wo ankasa wo mo eya wo adwuma sem ade biara obone fo no de ne nsa aka Erade a oje maame yi pa no onso onya wo de na ma wo a wo hwe ya wo tie ya wo baabi erade ma wo sre ya ento so wo ho Yesu demo amen amen eto so bia ma de nyame asa me da me papa so ase enne me baaye na onya da age ne bre hwa akora yi maame me da na se bebre enti me nua no mo hye nyina na me ka kire mo se ya papa beka bia mo fa makoma eni akire na mo de makoma di akire Ukuta obutantim wo dandua yi mu amen amen bon sam kasiya ama awurade na me de fo we ni awurade ayama yenua bai oso ogina ha no ma oka we e de ahye obi bia nkunan na obi pia la na wabesi da ha na wutie ye no wanya gidie se onyankopon kuto ene timi ya de nyina ni nyina ne se sunsun mu awaresam eye problem ewo fie ho na esa apam e da fie ho no enipa nkwa awade ono ankasa maame na chese wanyini ye enso yanya ne ho ade owo no ni nyina no yanya ne ho ade maame e beduru samre last year December ni yanya maame ne ho ade ono so awagina he no ware for 20 years a wone be matia awo ma mamu nan enso ni yanya ne ho ade na chese ade ne etinya wo fie ho na enum na December ni mu program a ye ne kase wa ha ya papa se obi biala entire date a open a bisade anu yie na ono so kire ye se 2021 de awurade na wakasa na apama eda me fie me yaya me ho ade na bia so me maame so etu onyankopon cha de o kire sa date na ye si 2021 ma na o maame onyankopon ya do ekwan bia ma no ma me panyin ye be ya ne ho ade ye to so bia ono so gumpai bosoa na o ma me adi mfie sai na ombe ye no ho ade 58 years oba brewa kansa de awurade aka fa me ho no de awurade aka fa me ho no ni pentiments sanad papa sa kwanche ne epai o ma me de nese edidi so ono so a one be ma tra wono emfinhia duo no awurade abie kwan eye last week onyame eya dom ama yakoya ne ho ade kama enne wagina ha ono so sekawa na papa ose enipa nyina enso awurade yemfa ni die ma nyame nko a ose abeka be na watwemienu ama wade na baso no abusua ni mu problem yempene so ede date a wahye kra abusua panyin so ante ase age sensem bebre enti ode beto wanim ena nka se unkokrom ho na momu tina dem ha kasa onyankopon a wotumi ade nyina ye obetane akoma na mana ye din yes wose abeka na watwe na papa na sesa na adwene enne se wono so atimi awale a awo ngosrai mu a ani atumi mu a ogina hye nyame ya ne manyam your born in seminar obi so beto wa dance se ma me wu ya ka wu wo boni mu Yesu ba ya ka abeto no wadwamabom aso we de erade akasa erade be kasa ma wo so a wo hwe me amen de erade ase de nyame ase e wa de kese a erade ayama me na mani na asofufu a wa ha ma ble ye kono mpaibo mu nsem no waka no utubi no tetentade sunsumu ntoko na me adom ni nyina fi ho ama ma de so asome me ka we ya hye obi biala o ha nkuna se na de so bi odi aba no wonde wonya abotere me nyame be kasa no ho amen Bishop yenu apamansi nyame enhyirawo na nyame enye wo kese yenu apamansi nasi ekopie abrochimamu 15 years o pepipes na odi aye adwuma wa prem so na onya bi we try first one anye ye we try second one anye ye na de etoso mi ensa no na bishop abranchensi obam na oba na ase eka kire no no na ode ba bishop wanim se na ase atra approachment 15 years wa pe documents onya enti bishop buano papa o se woni no epompaye
One na ase no so ebɔ mpae na ɔma na akwankyerɛ ɛwɔ abrokyima mu ɛma ne yɛ na ase no ɛyɛ akwankyerɛ no ɛne mpae ba a wopɔ ma no no wɔde kɔpɔ so a nyame adom na ne nsa aka ne papers no 15 years ano wa pray a wonya no na ne nsa aka bishop ɔsi na wagye plot for 10 years na ontimi anya so hwee but ebra ubom mpae no ema ne nsa eka ne documents ni nyina ena ɔkasa na so no abepeja efie ede asi asase no so a ojina ha no da asaforade ase ɔti nyame nhyira na nyame nya ɔkɛse wɔ adanse a wamana to mo nso abusua no so na me kasa asem se mo mu bebe na mo se mo frɛ papa mo nya papa mami we me ni mo na da udi adansa so bebre bia no wona me kasa to do frɛ me na wa nyame a ɔsoma na asɛ sɛ ɔmra me ka nkyɛ me sɛ wa frɛ me wa nyame na ma ka nkyɛ sɛ ɔnya voice note to mame ana sɛ on send message mame na me nkyɛ ne time a ɔfrɛ me a obi nyame ɔma hadawo anso so mene na bɔ mpae enne anso bi akɔtena ɔsa wanya pepa na wasan de abagana obu ɔsoso enu nti waka hɔ nti adenti ɛna wo ɔmra ho ase na Nyankopɔn fa yɛ so mmoa na ne na Awurade ase fa yɛ dase sɛ nyame afa so ama maame no enya ne pe Awurade na ayɛ fa ne bunyam nyina ama Awurade. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So what you dance? My memory your numbers man I was for a while TV no. Now we share your Facebook the numbers in a good screen and no more multi radio no man 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 90 90 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 89 89 ubet my friends see am be me team yeah no be bompa e no be kasa yes enko na yes enfa enkotie adanse ne bimbra yenko odeti hwede Awurade ye menu ya bai se eye watch night ya ye no last week ya na oba bi wo so oba ye no na ne yam eye ne bo ano ha eye ne ya pa na ni nya ne se o osa 10 years ni ana osa no abetena ne so na ye watch night na baden den eno tibla ye bom pa ye no wo so do hu ya ne se oda ni mu ha na je se Awurade de ne nsa aka no ama de na firi nipa no abeto ani mu ha emra ye fra yarefo no to asofo etibla de ne beto ani mu ha sei na oso de kotena as na oso otena as no na baden ama mu aye den na o se na obi ya bompa ya ma me na fedi ade ya no aye den bishop oti wa wo kasa no a ene tukoye wanti ya oni bi obesi nne ema bio wogina ha wode astaka sema o ma won se Awurade da Awurade ase me de Awurade ase na de wo mu se se basa mekwa akọ check me blood pressure na chese enam 200 and something na no mekwa check na nam 200 and something afa na me na start tata by free that day in the bedroom ne bibia ye fine me de Awurade ase se Nyankopon eso agye me da na ase amen amen hallelujah amen epacho menso me de ani se yan ya busua mu no se wusi su na wunye sika pe na wo hwa ase se wo ye japade a wo se yeku wo be wuntem wunni wo braso aba enti mi wo fa wo si su no ya brante kuma wonye sika pa anche no wuye ti da na me so wanam ye kwatu fie bi na o ka kire me se me hwe sa fie wi me papa nua ba ko wo hwa ase a wo si dan na brante wo du lentre na no wuye abusua no ye nya japade wom enti se wo hwa ase se onye sika no be japade a wo be wu ana me sisa na o se an enti mimi ni musa enti no me papa wa anya hwe me maame anya hwe enti me wo fa na onye sika wo wuye no wo ye japade me na ampene
sɛ wonyae anya saa wasi fi a wasa tɔka a obie store no akro ayi abayifoɔ bɛkunu na me wɔfa se wɔnte ase me wɔfa wɔanuru baabia na wɔyare na owuye me ma me nua baako nso saa na owuye nti eduru me nso no me nso me hwɛ ase sɛ menya sika me ba si da ha mpaebɔ ɛna me nso me hwɛ ase sɛ me si fie me nso me du lentre na yare so mi mu me yale saa 3 years na nyame nko ana obi anim sɛ mewu nti si dada woroma ɛna me ma ntimi enwu nyame gye me anɛ matimi awie me fie amatenam ntimi sɛ nyame amama breki enti wo de wawie wo fie no ɛna wo ti fie no mo enti wo break saa pam no ɛne wo break ama wa wachi oma no nana no mo nana kanso amo wa want to aso nyina wo break ama omo tie sam na mo wire mo aso mo fie en sidan wo be sidan bia no yebekun enti wa boba firi ne nan ne wa fam wo sidan yekun wo nana udu dan lenta enti osua no ona omamenam onana nam ase fie we na asemesi na esi odu lenta eno wuye ono nsoso enti ubesi dan kura na onana ti meka cho se jai enti ose ne wafa baako osifie na top private car oka cha so mo nsi dan biom oto aso so osi dan fo de na esi ye ohuye enti ose ono nso so enyine ye na ose wose misi dan osi dan ono so do lantern no oyare sa 3 years obi enim so obewu sida ha na Awurade san yare na Awurade break sa apam na wasi ne fie na ɔte ɔno ani fie enti na kyerɛ sɛ wabusuo bi wɔ hɔ a ye manipa so nya sika ye manipa nware ye manipa ntukwa ye manipa mie company ye ma wo ni wo brɛ so aba enti wo so a wo hwɛ me a wo tie me no wo so de ne sɛ mama da Awurade ase na Awurade no wadi ne ye wadi ama wabusua watwam ama wo ma da Awurade ase sɛ nyame nam si da so na wa break apama me na me nso me ne me ma na ye nso ya se nipa amen amen obi fie ye tena now Ceder for Christ me ba cho me so mani fie ye busuafo me hu se obi atra kumase ya kwotran kran da but me ba Ceder ha no nyame ayamado me so me ba etimi afro pray kwa abrochira na me nsa apam na metwam watwam mo your born in some so be break you there Jesus tie anana me pasa aya kwancha se ana ma for the break you Ceder ya kan de Awurade to me ye nua ban se Awurade aye bi ama ne ba na ono ankasa e be kan de Awurade aye Pacho Ceder for Christ papa nyam kopon hira wo pa Mrs. Saba owakra ofafro tama so men kono na so sela na akra ne ma Pano ofra me no oka kire me say doctor se na mani date bi sa akra na ma on be no operation am say wo Yesu din mu ye twam ema so na me ba papa ho ti me ba papa ho na mbebo na mane na papa se koya kwankire ma no na nyame ti ase oba wo afa ne ho afa ne ba ampa me koya kwankire no kwankire ni si fiada me meneda kwasi ada na nyame asua me ba na somdue mu a wa wo afa ne ho afa ne ba sekan bia nka na papa nyankopon on hira wo pa o ma wo sra nya kase ma se da to so mienu nso Mrs. Saba o to so mienu nso ono nso oya doctor oba o America o ko se wo ko ya ne masters wo ho na wa ya masters na wi a aka na dwuma obenya o si o wi ya the application akoko hospitals bebre wo America ho enso ye mfra no enti obo mama ne anam se ko akoma to yam na meba odifo ho odifo nyankopon be ma ya faw e wo adwumam ti ko akoma to yam enti me ba cancel wo papa ho na papa esan kire ma kwankire me ya kwankire ni wie esi ya ne na wo twi pepepe ana me ba ne fra me se mama da nyame asepa na sesei adwuma no epumi so a kire se me na me de me select ni amepe na ma start adwuma papa na me o hira wo pa Awurade ma mo sra nya kase
a se adwuma na bu ne so a ono ankasa atena se na wachu so ba ko a ope a samre wasate adwuma no papa nyame onsraw erade nyo kase erade ma ngosra nya kase reda wase nyame nya kase Ceder asafo de erade Ceder nyankopon ayeni papa de erade ayeni abrantie ya wojere hai maami ba otoso mienu ni ka akire obabo owon kranma mu na abrofo afri abrochire ba Ghana se wo ba be fa players bi akọ abrochire na ye players maako enan abrantie yi ka ho ebra wo ba ye no wo bobo no obi atia abrantie yi na so ehọ na ne nan ahyase e pro maami di America ebehu papa maami si council say o ka kire se eyetuo ana yato abrantie ne nan me gidi som de back to screen so na wo ho bebre se etu aboba yato ana ewo ho no na papa ebra maami ne behu a wo man akwankire no etu abobo se ye die yo ene ekwa abrantie no na gina ha no ebra basa no abrafo mamenka aje kakra nkyerɛ na yɛnti ase sɛ deɛ wɔ fipi awurade de dom nipa ayɛ friends talent and oba asase so obi ane deɛ ɔde baayɛ abrantie awurade kyɛ no bɔɔl bɔ na ɛyɛ academy na ɛbɛfa no kɔ ɛsɛ ne bɔɔl bɔ ɔbɔ ne nti ɔmo kɔhwɛ no kwa a ɔmo de no kopie nkraman mu ɛnkyɛn yɛ kora ɔmo bɛte sɛ academic nyinaa kɔhyia yɛ a na abrofo bi aba samwaje mu nyina ko pie abrantie na fa golden your friends o fa golden ya ben boot no Ghana the whole Ghana mo ko hia eduru sa abrofo ba be fa nipa 4 no a ye de omo akọbọbọ wo Europe no obi de ne nan kakra kan ne nan kaka ne nan ni nyina na pro san fa ne nan no to so na obi anhwe ehia sɛ opɛ awurade na wotra awurade nyuna ase na awurade bɔ ho ban no ne nan ni nyina te sɛ de yatotuo anasɛ yɛde ne nan ni nyina wura gyam anso nhyranka awurade sɛ ɔmo kan sɛ gye sɛ yɛyɛ ne nan ni surgery ɛna ɔmaame ɛde mmereka meka kyerɛ sɛ wei deɛ yɛ brɔnsam anwuma te awurade de ne sabe ka ne nan ɔbɛsan ahyɛ mpɔbɔ abɔbɔ abrante ne na chef ahyɛ foto kyena hɔ no onsam bɔ no kyerɛ sɛ nyame ntimi nyɛ bi ma wo sɛ awurade yɛ bi ma obi na wobɔ wo nsɛm a adanse no wɔ around hɔ a ebi bɛtumi atɔ wo so efiri hɔ no ɛtoa so kɔ ne baba so me baba yi so wo school nursing training wɔ Kwalebu oda sɔre ya de nan ahono na efiri ahono ɛna otwa de sɛnde me na ya woda sa de be chekura ya woda de be chifie da ɔde ba me ba so me ho wo so ɔba nursing student nurse a bibi anyɛ no ɔda sɔre na kyerɛ sɛ maame no so ma yɛ tu pɛ wo ɔba ne pɛma nti Bible sɛ ɔtere ne ni amane toso ye hia sɛ Yesu sɛ ma mo nya mpa boda Yesu sɛ mo mpa na ma nso wiem ti me show sɛ 2024 nye si dan kwa na ye bɔ mpa enye si dan kwa na ba bi owu bia ye sɔre awurade ahokeka kwan so bia no fa ho hyem na awurade abɔ ho mpa ti we nya awurade nsa na atwuma bon saa na bi ko obi baso ti sɛ wasɛe ko obi baso yeso wewu anso afuwe awurade bɛhwɛ wo so amen awurade ho ma ho ma asɛm amen me pa chaw enti Friday me bae ɛna me de kyerɛ sɔfo ma me ɔsɛ anya adwuma ɛna me kɔ papa ohu ya na ɔsɛ dabi kɔfa de bla me ana mɛyɛ yankopɔ ni me die America kɔ fie kɔfa de kroba papa hu me mɔbɔ hu me sɛ ni me sitie me hu mɔbrɔ wasa ne nan ni nyina ɛyɛ tu te sɛ de obi atu na duro no ɛna ɔno a yɛ akwankyerɛ maame wɔyɛ ya yɛsi yɛnkɔyɛ kidney test kyɛsɛ test no ahodoɔ bebree ɔkae kora de yɛ kumi ɛna bɛ papa sɛ yɛkɔyɛ afei deɛ biribia bɛhyɛ ne bo ha mokɔyɛ ne bo no a yɛse ne nsono na aboba bɛgu ne bo ɛne yɛsan kɔyɛ ebiem a yɛse kidney stones bi wɔ ho nsuo tae ho
ɛsan kɔyɛ biem a afei yɛsɛ typhoid papa ma yɛ akwankyɛn na ɔmo no keka sɛ wei no wɔwɔ no papa ma yɛ akwankyɛn na afei de yɛhu sɛ akɔyɛ ulcer ɛna typhoid awurade adaloma wahu me mmɔbɔ ɛna watumi agye me mɛyɛ ama me n'ani nyinaa kɔ sɛ deɛ na ɛsie ɛna ɔkɔ ɔninie maame nurse anyame adaloma wɔyɛ no gu ase yale wɔ su ne nyinaa firi me so papa meda wase nyankopɔn nhyira mama ɛyɛ awurade na ayɛ ɛyɛ awurade na ayɛ wo a ɔhaw bi wokɔ yadeɛ sɛ ɛyɛ wo ba ɛyɛ wo ankasa wokunu wo yere megyina adanseɛ so sɛ wofiri dɛm hɔ akɔ anaasɛ wohwɛ yɛn anaasɛ wotie yɛn no awurade ma na yaresa no bi ntɔ wo so wɔ yesu dɛm mu amen hallelujah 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 amen sɛ wahu deɛ nyame yɛ sɛ da bia mɛka kyerɛ wo sɛ ɔnso so wohaw ne wamanneɛ no awurade bɛtumi ayɛ o na wɔn a ɔdi adanse yi ɔtu anamɔ de bia yɛ wo sɛ medeɛ mɛtu anamɔ mɛkɔ anso so ɔnya kwan woanya deɛ woyɛ a ɔnya adagye o wei mu tu anamɔ buroni kasa mu no ɔkasa distance is not a barrier ɛna asante kasa ɔse aboa pɛsɛ sɛ edidi kwan wɔ hɔ yi ɛnwa o wei mu gyae deɛ ɔmo yɛ no tu anamɔ ɛna ɔbɛhu nyame akoa no nyame difoɔ no ɔne ne team no ɛna ɛnɛ wɔdi adanseɛ nti woso tu anamɔ ɛyɛ obisa sɛ dabɛn ɛyɛ da yawa da bia nyame de yɛn kwan kyɛɛ no ɔde dom yɛn ɔkyerɛ yawa da yi a ɛyɛ cancer ɛne yawa da bia ɛbrɛ no ɛyɛ anopa no nsia kosi awia no mmienu 6 to 2 o'clock p.m. ɛyɛ 6 a.m. to 2 o'clock p.m. otu anamɔ a ɔbɛba abɛto yɛ ebi so fure bisa sɛ na yɛmmɔ yɛn ho sɛn na sɛn na yɛgye yɛn kyaagye wɔ Ceder worship center ɛna obi bi ɔba hɔ bia ohu nyame akoa nyame di for 1 and 1 me na me no wo kasa yi na sɛde asafo bia bɔ afɔde bɔ awurade adwuma no ɔba yɛ bɔ afɔde bɔ awurade adwuma deɛ waho de betumi no na wo so waboa sɛ mpo nkuta bi mpo a wobɛhu nyame akoa no nyame hyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse sɛ ɛnɛ so so wosɛ wo mmerɛ ne wadagyeɛ na wode tie Ceder awa nyame nyɛ ɔkɛse saa pere yi deɛ wo a wayɛ wo nsuo ready sɛ wopɛ sɛ yɛbɔ wo nsuo bi so mpa yɛ wo documents bi yɛ no ready na ansa na no maame mmɔ numbers ne ma na watumi afrɛ open inquiries be a friend numbers na egu TV na se no ana wa wuti radio no ma me mono ma no ma obiom e 0557 0557 000 967 967 and 0557 and 0557 30 90 80 number chat was 0553 53 89 Namisha upi afifa usu na memoso mpae o documents bi o picture bi o phone awurade me gyina kasa fidie so obibi o hweye awutie me hye wasemu tumi wasemu ahoden semu ra nsuo no mo nsuo no na Yesu moja enani ayaresa nsuo enani nsankyerɛ nsuo de ɔde nsuo bɛyɛ biara nyame mana adanse o documents no me fra adanse guso me friends and chani guso nyame favor toso course bi o hwe animu say yen fra o ya email o yen teso de yesikwa awurade nje mfiri ho e bom paye o de hye na obonofo de nsa kana no o nyame fa ne nsa kana o picture na wa picture na nyame tumi e bowura picture no o documents no o CV no nyame favor toso wo Yesu demo na mabompa jebe so wo fi ho se amen ya me shira opi e bompa se samro kwako dai me do fi ho na odam ho she bradensa ya me ma ona mo home na ade papa enche have a good night bye bye.